Jesus. Anadi onya kupanda bakrono. Ofranu Yesu Kristo onya miwe. Oh yeah Yesu onya kupanda bakrono. Anadi ya Ofranu Yesu. Ani yesiari di ma yari cheno anadio yesiari di ma yari cheno yesusa yepecha Bible say one more sorry rade no nyame ya wo e ka say one more sorry wo wo ne nukremo say di ni ya kwa e ba yesu ya di mo yepecha wudi Jesus, what a trouble, Tsunami! Yes, oh my God, I am a Sikasa.
Yikabarabo saya mamaranda yaba. Renta yaba bosa bahanda yaba konda yaba. Yandela bahori yanda. Jesus said was. No question say. Yes. No no kan wan say so ba bia ban yin say. Na mo ne boso mi nkrum no obewo. Nyame asam nya no kranti oba bia yin say wo boso mi nkrum. Ana yeda eye boso mi nkrum do to sumienu. Chese wutumi so. Already ye pecha wudi. Yes. Woni mu nyam se no wo boso kronkron. Ye shiraw ye wakase. Say nyumre san wa hinwa mu. Le konda. Na jo for everybody. Bro. Esa una fatal. Yes. I want you for amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Yada wo twendi apon yankopon ase. Na afensu ba bibia ho ye free no nyame enhyiraw. Enwosra ne gya no edale wadam nyame tumi ayekese. Sabre wo hwe nyame difo a ya papa bishop a enwosra no tumi na ayekese wono so. Na bere opompa yanko a isanse nyame gya no ayene. Hallelujah. Na enchakra abakoya papa nche na mamenka asemi nchiro sefe na ado afidie na to a menyi mfiri a eyo Sompa TV esan se nyame nipa bi a wahia no no ne subi mada. Hallelujah. Awiye bremu uhia onyame akoa uhia nyame difo uhia de awurade kasa a wote ote na afenso obetima kire okwan papa udi behu awurade tumi. Hallelujah. No kwasem se nipa bebre aba Sabi o yase ya sofo enso so no ebewi ache no na akoye nsempi ba ya papa wagina na naso ache se ya kase titiadifo a aye adwuma o manyimu a wo ye nipa ba ko kan ho me because 25 years in untimi nyina prophetic ministry healing and deliverance na wonya adwuma meduru sabre wa abre nwosra na esonte na enwosra no gusu a esan ye adwuma na ne papa wadam ha or the Bible ni mu nsam to forma empanimfuo eti ase enkola eti ase enketiasia ne mrantie edi akire esansa nwosra ne tumi na ayakese wono so. Hallelujah. Na nanumre papa wadam ase obebie awurade asem so akyerew na ne awurade de amano so no ode bi adomo ba bia wo bi aye awurade yakọ papa ne nchen ebrehimo ya besre na ya papa Bishop Albert Saki Kwapon Akwaba eba Sompa TV Cedar hour so papa ya mo Akwaba also for mejo so ya me shira Bishop na mo promote sen papa ya me adon ene on paibo ye ho dene pa da otumfo nyankopon ase papa. Yes. Mayama eye Sompa TV ne Sompa radio ahwefo na etiemfo yema omo Akwaba. That's right. Na onyankopon so de afe ba kwa asa aka ahwefo na etiefo nyina ho bosome nchaba wo se bosome bekọ na aba beto no enya asem ketwa efri January ebesi August bosome ngoche no. Yes. Nipa pi na ewuo. My God. Pi na ahia wo haw no wa mani. That's right. Ti se onyankopon aside de bosome baako aka wo mfie ho wo a wo hwame a wo tie me na wo hu bosome nkro no a na chese urade ene wo adiniyi. Hallelujah. Amen. Enti mo wo space so eye Facebook ni nyina mo nya de mo moden say Montable say glory. Amen. Erade na aje. Hallelujah. Ye de no nyam ni nyina ye dan emma otumfo nyankopon. Ma me fa sa akwanya so na me na systematic one ohene yire ma me ye boa eye esiama ene Godfred as papa sanu am hostu me free eye enkran nyankopon hira wonderful omomre ne omadaje nyankopon hira won papa ena David onoso wo enkran a omo chinchime fidie no kama maaye ewo MCR. Na me fa sa akwanya so ena eya dade mfa ebo fa so wa eya azuka na kasa dress bia wa ye bet bia wa body de we are from America na ba na say Donald Trump na de sa bet na ma no enya sanketua on Kevin so e boy chidom den ewo MCR no pepepe ata yankopon hira wa na mo hwe Facebook no mayen mo hwe Facebook maye papa
na sabre de mo a mo Facebook no mo share link no na na dwumadi e be di ne fia no dwumadi no so asofo dwumadi kase mienu e na ye di ne fidue mu ha dwumadi de di kan a ye di ne fidue mu ha ne se bosome a ye bosome nkon e ya dodo no fra na se the month of delivery let us say awo bosome na asofo bi o hwe me a o tie me oye oba tan oba wakọ awo so pen onim se ye ka se delivery na fo be ma bi ono ankasa so awo aka ne yire na ono ankasa ede na akọ eye aspiti na pakọ se okọ akọwo no enya asempetoa e ba sa na mema no bebere kranti minidi enya asempetoa o na awo so obi koso awo ma enti ye kan delivery a niama pi ne wom obi kwa awo no so a wo ma enti enna boso men kro na ka o the amount of delivery ka no ya no tra no enafom obi kwa awo no so a wo ma midwife a mo tie yen omunim sa asama ye kan enti midwife fon bebre bompa ye pa na ma ye friend say eye apemfo no bu okọ midwife bebre mo ani adom teme bo ye friend say opemfo no se be bi edu no anyere ho a ubetimi ahwere ho kwa otimi twa enya sem katoa enti ye be bompa ye de boso menkono no ahye urade sasa adeboni biara ewo mu no onyankopon panguma ye adeboni bia wo boso mu se ye wo se ye wukunu se ye wo yire wa dwuma e wo se bible se wa ye num no wasiesi ahoden ye atamfo nti enti ye wa dwuma bebiro ha nyankopon meye ma wo wa wo hwa me a wo tie me nti je se wa wo ye ena bosomi bia so wo nhire wo bosomi no mu enti ye be bompa ye se bosomi no emu nhire biara onyankopon emfamra amen tinra mo a motie sida awa yede aseda ma otumfo nyankopon tinno yede aseda no kwa na ma otumfo nyankopon se onyame abọ ye ho ban ede ye wura bosome enkro no mu osofo bepi wo sika pi wa ahonyade aka beti maage won kwa anso so enne onka ye ho kaka sika ne ede genkwa ka nipa bi enwu disia anso enne ye hwehwe pia emu ani tire na ketekiri wona okuta di bia wo manmu ye hwehwe pia ye hu won kaka sika ana ka ye na na ose tutu na kwaso na ka onua ba o maame na hima ko nkwa ekura da ko di sika kokko kura betwitwa aje anso ene o hefa kaka sika ka even ye former defense minister nyame fa ne currency kaka sika komane mo koman ko mo krechi ya chese ye mu bebre ye nyankopon awowa ye abo ye ho ban na twase ye da urade ase eno na nora mo amonya akwanya ene sida awa ye som ye nyina ye gina Psalm 124 David says enya urade ne wo ya fa na chese David afidie yi no wo se urade na ma afidie no ebubu ye tobu ho owo fidie yi wo yade fidie yiwo apayamani fidie yiwo abaifo fidie yiwo kabrechichifo fidie yiwo omo buru nuya no omo nuya fidie ni yiwo asurate eno oye dey osano ofrim hallelujah na eneme kanse me bom paye edi egu oye so awere ho semne se o kan James chapter 5 from verse 13 14 15 13 na kan nipa ko mi no ho asem o se wo nipa bi o ha no ho ato no sai nipa no to a ye nwum ene wo nipa bi o wa ma ne hunu mu sai nipa no omo mpae na ye wo mpae bo bi mpo o se sa afo no nko ntime mmo ji se wa o fa fon enti na wira ho sem se ene kristosuma ayeden aye etremode o se wo yare no fa fo na frɛ sumane yanko frɛ asafo no mpanyimfo enti centenios no osuma se yanko frɛ yewura Yesu Kristo mmara na nakoa oboa no no o yare no be sane o sra na so be sane yade ma no
enti ye wonnioma bebere wa wo hia se nipa bi Nyankopɔn wona nyame adom wa adom bi eboa wo obi hwe me obi tie me yare edi ni nya o se ye mo mpa ye masaafo na ye nsra won enwo ewa asafo rade di mu enti me ka se obi amomoden ase ompe oye no onto ompe oye ento ti afa na wo hwe ya okuta oye Cedar awani na nene de di kan a olive oil bia obetimi asoma ma ya to bia bere mo a mo hwe ya wo Asia oye na de ya twere ho olive oil bia eye oto a ebe ya adwuma enche ye bompa no wi a me be frɛ Nyankopɔn ahode ne Nyankopɔn na ebe ya adwuma bi yo ya obu ho asofo obi timi di bibi kogu obi fie obi adwuma mu na adwuma na asɛi obi di nneɛma kogugugu amanfo fie amanfo nyuma mu na nneɛma asɛi obi hwɛ me ye bompa ya wo so fa kogu ho Isaiah 10:27 san wosra no papa nkonia enti afi na wo hwɛ me a wo tie me a ye ba afidie so me pese ye koye chi kakra ena fansi osi afidie no so fi se nyame asam ne mpaabo ba no nyame tumi bebo awura mu saa nso so ena wo documents bi a fa go afidie no so na say ye CV say eya wo documents bi a on krata sem akwanto ho niama wo passport wo babi wo krubo yire bi yare da no so fa ne photo to so adanse amafo ka o se na no kun yare papa yare o de to so ene ni ho ayedan atono okọ operation na ontime nante o de ne photo to TV ne so ene watime anante na e hwase bobo nsuo so mpaye adanse pi na eba wo hwade o mo send voice mail ahodo ba ye phone so no so ne wona ofra fidie iso a also for by adanse be no wate se nsuo amabo so mpaye na se enchene wo eye fidiem na mo a obu wa nane de di kan a o hwe Cedar hour na ompe oye ne bi nse so medical ka kira ahwefo na tiefo se enya asori asem ti ne ba se ne be ya nyame ma eho beto won na wodi asom Nyankopon na botaye nti a Onyankopon de won ba asase we so no botaye ne mere amen enu ti ne aba fidie so a yes say ye mere ne adage nti no en contentem se ne be ya ye be wura mpa ebo no Bishop Awurade Israel na me ba ko a mehu adwiri mi pa no eya na obi wonu mi se oben wa na obon pa ye adwuma na nso no owura bi frefri Italy na no e na onka kire yen say 3 years ni onada 3 years ontimi nada na ebra jiso onuma duro yes ansan watimi ada Bishop na bra ensuo no da bia wode siso na fe enkyere ne sa ba ye no na oye bi Bishop was afa de otimi da beginning no was otimi da 2 hours afa de na no was otimi da more than 4 hours afa de was de man hu dwiri ne kra ne se o challenge nyame se no oni mi se ba sa baba but o kwa adwuma mo so okuta machine mu no order enti won won say yes odifo no Awurade Nyankopɔn de ne ye adwuma Awurade na asoma ye no kwasem Bishop also na wiada won no hawo won so ne won abronsam ene won gru yenti na Yesu nyame ba no ba yo o kan kwage sem no wia omo wo hawo no mu bia no Yesu sawo yare no kwasem also for you ma so so de na eya e boss on pa nsu di adanse na so te ya ho adwere wo yo Bishop Nyankopɔn enhira o ye nua baba kon so efre na ofre na on their life a ye also ya na ofre wo se ono so wa wo ne ba 12 years ontime enchima na chibio na Bishop was it debut in so be city enti from ma bio yes na wode in so the city ne so debut a wo bompa yeguso no anom onkohwe a obi a 12 years onya ne menses debut oso nom de kan de toso meni de toso miensa ne menses ne nyina ba kama de toso mienu was na ne dan so na chance so hu se bibi be si chance ne so na ye kiri was na bibi ontime na nso wode nchina kwanche
pie ya no tugu nkyɛnse ne so wɔsi firi so ɔto nkyene gu nkyɛnse ne so abɔ ne si so bio de sɛ wɔda otimi and one say yes anajo bombo enti Psalm 91 we na di adanse say wo wada anajo no ye wo nuama solitude enti nuama ni bebere wo ha osofo nyam bible ye wo de wo ya kwankyere wo ho a wo kyerɛ nipa de onya ase ene wo nuama ni bo ye tere ne ya barabo ne nyame asɛm so di ena me ba fidie so ameka sɛ ye wo nipa bo ye omoka sɛ na gya bo ne ye na ye tere ne na ha no be firi so bible sɛ ɔtere ne nimpo na na manne dɔso job bo ne be no ye onya ha Psalm 34:19 Asofo Philip also so dean adanse na ote ya anu ayehye na ye ma mo Facebook na kwaba Bishop nyame nhyira de eye me hu ye nua ba ko a oso wo fie na China door 18 na ho 18 na ho na afi aye ekuro wo mia na ekuro no 8 what see there be we de ma ye ne fie a me san fan call hospital na doctors for so enhwe mfa nuro engum na onim se bewu waso wade call hospital nso a omum dress kuro no kura na afi na ese etu ekom eye kese na no hu se da bi we dia wo se nyame ebem enti wo hu ye ewo TV so na wone ye bompae ensuo na ye boss mpae ene nkyene na ye boss mpae no eno na ye nua ba ne se wode nkyene ne gu nsuo no mu a na wode atotototo kuro no so saa se ekuro de nyina awu ama no ato na ode nyame ase eno na me hu dwene me pa Bishop na maame no so ofre say diabetes na kan so to diabetes na kyerɛ sɛ nneɛma no bi wɔ ha ɛyɛ ntɔ yadeɛ ɛyɛ bronsam yadeɛ nti wonum adrompo kɔ hospital no mpo no na yadeɛ no yɛ kɛse gye sɛ nyame bɛm ɛnam yɛbɛbɔ mpayɛ agudeɛ bɛyi ɛyɛ ɔyɛ so nti wo a wohwɛ me a wotie me bi ɔyɛ biaa pɛ bi mebɔ so mpayɛ wia deɛ ɔpɛ sɛ wode yɛ biara adanse a ɛbɛba na nnɛ ɛyɛ da ɛtɔ so mmienu wɔ bosom yi mu na sɛ yɛse wo a wohwɛ me a wotie me yɛnkɔ yɛnkyi na yɛnka sɛ January bosom na birikyie bɛn amanneɛ bɛn na toto nipa ni bia amanfoɔ bi bɛfrɛ sɛ afi we January mani ne yie yɛkɔ February so a amanfoɔ bi bɛfrɛ sɛ February ɛna accident bi si ya memma ne mayiri firi mu me kuro firi mu yɛba March a nipa bi bɛfrɛ aka sɛ March na madwuma firi me nsa anase yɛyi me ɛnkyɛ bosomi biara wɔ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛyɛ ɛno ne yɛfrɛ sɛ evil agenda bronsam hyehyɛyɛ a ɔhyehyɛ fɛ nipa ho ne musu ɔpɛ sɛ to ɛno ɛnɛnɛ yɛbɛgyina nyame asɛm so ɛnɛ yɛbɛbɔ mpa yɛapagya bosom no nyinaa akɔ Awurade anim nti nyame asɛm a yɛbɛgyina so ɛyɛ Psalm 37 yɛnka from verse 1 to verse 5 wa wɔhwɛ me a wotie me sɛ yɛbɛ fidie so a ɛyɛ Cedar hour dwumadi a yɛde brɛw ne sɛ ɛhefa na yɛgya no mo Nyankopɔn no wɔ where is the God of our fathers na yɛbɛ fidie so a yɛbisa sɛ Nyankopɔn na ɔgye yɛ na gyanom firi owuo amena mu ɔpipe kɔkɔɔ mu ɔtɔ mana ma ɔmo diiɛ ɔmo nyini kyɛɛyɛ ɔsɛe odum ogya tumi ma wɔn saa Nyankopɔn no ɔwɔ hefa nyame ɔsoma abɔfoɔ fi soro ɛkɔ srasra nipa bi kɔ ɔmo fie Coronius mu nyinaa abɔfoɔ kɔ ɔmo fie Ebra mu nyinaa abɔfoɔ kɔ ɔmo fie saa Nyankopɔn korɔ na yɛ som no deɛ adente na Nyankopɔn no ntimi ma soma ɛma yɛ fie bio yehu ne sɛ nyame asɛm na yapo sɛ wopo Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn so sɛ ɔno so ɔbɛpo enti yɛnkɔ tete atempɔn no so na yɛnkɔ hwehwɛ bebi akwan papa no wɔ na enya ahome fama yɛnkra enti yɛbɛ fidie so a bosom bia yɛyi nsɛmfua baako na yɛabɔbɔ hu na yɛde atoto yɛ abarabɔ ho na ɛnɛ yɛ me ahyɛ se ne nti no mepɛ sɛ ɛnɛ yɛbɔ mpa yɛfa bosom no ho wo a wohwɛ me obi man so obi kuro so yɛbɛbɔ bosom bi ne yɛyi obi adi bosom bi so ɛna obi social obi fallen in fact obi yɛ wei ne nsa ka ne sika bosom bi na obi nya promotion bosom bi ɛna adeɛ bi obi ahwehwɛ akyɛ oboni bi nyame di bato ne yɛm nti wɔsa bosom ɛnya bosom a obedi mu nkonim na ɛnya bosom a obɛ so ɛna yɛnhwɛ katre ekpɛso so US or so den yɛma makwaba was space no Mr. Prongo enso ɛwɔ so ɔsɛ more fire saa na upon David ɛwɔ so
Ruth Asamoah ewo so Nana Kofi enso ehwe Gatuso Kofi enso ehwe Philomena Dua Mary de Rose enso ehwe Nana Jesiwa ehwe Boama Richmond ehwe na Selena Noche enso ehwe sanso na yawo Richard Boama enso ewo so na yawo Felicia Entwiwa enso ewo so Monica Owusu ewo so Mami Eunice ewo so Anna da Center ewo so Linda Owusu ewo so Madison Sunday enso ewo so Afia Esieduwa enso ewo so yami enshira sanso na yenu abema Richard Entry ewo so Solomon King enso ewo so Richard Entry enso ewo so Apia Prince enso ewo so Patience Edunsu waha Georgina Ayambiri enso ewo so Nana J enso ewo so nipa bebre ewo so mon share link no yes. Mon like page na mon share link na mon fa mo de ben mo comment so emra ene mon share na nyankopo be ma mo yenhira yentie nyame asem enyom aduasanson ba kokosi enum wose enhaw ho ne bonyefo nti ema obo enhaw amumuyefo ho montie o ahwefo no ne atiefo asase na ye woso no ye woni boyefo ye wo amumuyefo wono omukum nipa wono ose nipa wono osusu musu ma nipa na David ka say matamfo kura ka say according to Psalm 41 atamfo ka say da bempo na mewuo na medin ayeden apepa na kyese wo nipa bi o mo pe wo wuo opa wo ba wuo opese wadwuma no guo enti Nyankopon na ankasa o ka kire o say ha ho safo na kyese safo no yani o mo na ti kurom yani o mo na ti nnwuma mu yani o mo na wabusua mu bro no a wote so safo no yani o mo na wasafo mu wose na eri ni dabi na wotwa won agu obetwa won agu sesere na wakusa se wura mo obekosa se wura mo no batawrade ho ose batawrade ho na ye papa tena asase so ne di nokure na mo woni nkan wrade ho na wa ne wakoma hallelujah na kyesa bosome enkron yi no bo modia se obeye de batawrade ho amen o mamra asem no o manyame asem no power no mo but radon na ye de ben bo modern se bosumi o be ye papa enhwe de abonefo no ye no enhwe ehum ne hambenku ne fa no enhwe asroche no enhwe ni pabonefo no bible aka se omo wo ho obu okura na one ne bo anan wona omo fa phone ese wo wona okwa aduro so wona otu nuro tia wo wona odi bibi ko gugu ufie no shop ano wona otwetwa wo nantini bible says afo no enha ho wo yes the end of the wicked yes dia na nipa ya friend say Judah Iscariot anye ewie ne say dia na nipa ya friend say Absalom wanye ewie ne say dia na Ahithophel anye ewie won say wa wo hwam a wotie me nipa bi tu so sa nipa bi ne wo nam nipa bi ye nneoma tia wo enha ho wo ho na wo wie ye ebeba na dia ba ko nyame hwehwe wo ho ne say tena asase we so na di nokore o bo modian say bosumi obedi nokore bosumi obabata urade ho oso obema wo de wa koma ye den Enti verse 5 no na ye gira so o se fa bosumi we bebe bi obekobia we juma no fa sha urade nsa o se fa hoto urade so o no eno obeye hallelujah amen nyame a wa twetwa jewo from January to September osofo nyoma pi na course wo obi tu ho kwan obi ko baby eye nneoma tia wo bebere kro obi fa twetwa nsem toto wo so se ne be ya ka wo wase nkonwa waware begu wadwuma be firi wonsa osofudie ne be firi wonsa asafo no begu waware no begu waboafo no be firi wonsa aso ni nyina mu no onyame aso mu amen asofo obo buru nipa bi dua na e friend say tandua bi wuro wo ho eniti na wo soso da ye basabasa no enti dia na
nipa ye friend say asoma for Paul kan o se okun ye anadwo da se ogwama aso ade be chi no o de hweda ya waso no this year e to da wani tia na ehun kura kan aso awrade so kan ho awrade kan ho it is Psalm 27 nyame kan ho nyame kan ho o so no no be ye den obeje wo every feed so for feed ni nyina mu. Hallelujah. Let's just say you will feed Yahodwa. Yesunsum. Psalm 124. So no. David said feed no to or no rather than a boo feed no a through ama or cry de. And then your bomb pie the casa de radias. Obo and any day the kind on your son was Cedar our Yesu. Casa radi Yesu. Yesu. Medawase Emma mekra mabusuya me yire ne me kunu me ma na boafo say free January ebesi September wa hweme so medawase be wa no de urade ase open ya ma fanta be wa no de urade ase be wa no root de urade ase root de urade ase urade tio na no Jesu wa de urade ase na aba onu wabushia obai enye di asafo pa oni e da radiase Georgina da radiase pump da radiase wo amo space no so mo na radiase wo awo shame wo awo teme da radiase Felicia da radiase enjuwa da radiase eraditio na mo sha link no bi wa no da radiase wo awo shame da radiase won kra ho da radiase takwa the radius was sinyano set up the radius nana ya the radius commence de radiance Cape Coast de radiance voter rate de radiance hotel rate de radiance eraditi Monica de radiance Linda also de radiance US mona radiance America for mona radiance America Europe mona radiance Europe for mona radiance Asia mona radiance already what the radiance mona radiance continent be a own share out here the radiance broke 20 programs semo the radiance already Salina the radiance grand thank God for your life. Thank God for your family. In the name of Jesus. Can say Erade me dawase 3 times. Erade me dawase. More Facebook. More type. I thank God for my life. Type say the radiase ema okra. Prayer number 2. Ye peja bosome enkono no aberade anim. Na sofo muntie mpaye na ye bo ma hwefo ne etiefo. O ka che rade se o peja bosome enkono bo no awrade anim. Wadi free ene wo fiba. Na che se ka wo de be pie, ka wo de be ba. Train na wo betenam, train na wo de be ba. Sa wo na moto, oti moto so. Oti abobo yamu oti aeroplane oti flight mu be onam fom be bia wokọ one wabusua ukunu oyire wo ma wadwuma yefo waboafo bi bompa ya omo sa ampa ne ma na dwuma yefo ni na boafo bu wadwuma yeni ba ku firi mu seya ono na ye friend say o destiny helper o firi mu anu no ka say Awurade Yesu
Enedei, Anopei, Ewie, Anajui, Sesei, me peja bosome, bosome krui, September, Ebawa Radueni, Medemehon, Esha wonsa, Medifre, Neme Fiba, Mabosumi, Enyen Shira, Bosome Mame, Woyeso Demo, be Wadna Bompa, Esha Radensa, Nafa Hoto, King Mazuka, Yankoponsha, Bombay, Yankoponsha was space and so on. What did you know? The cap on the medium of fright of the Tremo, Michael, Yankoponsha, Michael, so then Yankoponsha, Moses, Moses, bonfire, pray, when you say no fever, Oma, when you dear, Monica, Ojina, Sonia, so many chabao, Samon Samodos, so many chaba, Samon Samodos, so many chaba, Samon Samodos, your picture was so many, Jesus. Awurade me pagya hwefo ne etie fo ba wa awurade wanim. Me de won hyewa awurade nsa bosome. Won adidie ni won nummo. Won na yeso. Won ka kwani abedie mo. Obi obefro ka. Obi obetu ne car, the obetuna train mo, oh, the obefro flight, the oti moto so, the oti abobo yaso, the oti pragiaso, the oti bicycle so, the onam kwan home, the oko ni mfumo, one o krokese ni kroketu emo, erade ma obambo, enye kese ma hwefo, ma obambo, enye kese ma tiefo, won bia ni diemo, ye de shower rade nsa o, won juma yefo, won kunu mo mo yire no mo omo mma no mo wona wo school ahodo suapa ahodo mo wona wo tutu kwan obi man so me de wo hye Yesu mojem so me nkro me de wo hye Yesu mojem me de wo adwuma hye Yesu mojem me de wo difre hye Yesu mojem me de wo fi baba hye Yesu mojem me so say amen 3 times. Amen. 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 Mo space na so mon type amen 3 times. Mpai boy do so ose ono no beje wo afride ben fidi sufo no afidi mu. Verse 7 na chese ye wo fidi a ye sumbo din to so ebi ye yade fidie owo fidie accident fidie eka fidie adwumase ye fidie awaliguo fidie oma fidie wa wo hwe me awotie me ebi amane bi ato this year ento wabamabu enya bronsam agenda no bronsam agenda ne se ka omani nyina o hye wonase obofie no wadwuma no otomuja afi we nipa bebe na ja to mu fie ma ja na fie ni nyina dan ahwe dwuba ebi adwuma hye enti enya de bronsam pa wo no enti enhwe de esie ni sinti wo mompaye de bronsam hyehye nyame ne so mu kasa awurade Yesu me gina wasem so o se yemfa ya kwanhye wonsa na ona obeye James 4:7 o se yensi bronsam kwan na obedwane bosum wei obonefo ne hyehye ye bia ene evil
bonsam gyina tu bia etia me ma etia ma ware me difre ne me fiba honhom fam ene honam fam wo yesu demo me break it out bosomi we me say no wo yesu demo e wo Europe ho e wo America ho e wo Asia ho e wo Nkran ha e wo Kumasi ha kuro ametemo wo yesu demo be wan na bompa okay ya ma break out shout and break out sorry be fidie no be o fidie no volume no na sorry ground na tdemo but we say bompa yo ho o so break it out o ni ntum Bible say yes so pa na obetwane we wan no bompa o ba na for no evil agenda you break it out yes Sishashia as you must say they want to buy your bonnet Jesus, shout, I break out 3 times. I break out in the name of Jesus. More space in this Facebook, type I break out in the name of Jesus. Also for your bomb pie chatto. My God. Your bomb pie chatto. What was Shema O Timmy? You know bomb pie at the Sompa media. Tele One media. A free ASU so. Kosi edwuma ye fonketwa emu fidie nyina abosomi problem se edwuma ma yentime ma ha no mebɔ mpae o eye Cedar our buy ni papi ena enya wo na gie o osofo obi frɛ se na ni kunu se ne oso no wabubu for 7 years ebi so frɛ for 3 years osi mpae boya ye bɔ ni nsuye wasɔre eni ha no bi se ye frɛ na edwuma breki obi se nsuo no de oni ni kundi piti o madwuma mu a edwuma ne ye to nwema sa enti kan ya maso aka saafo no ko bi se o madwuma enti ene nyankopon na mafidi kasie so gini pa pempem enye fidie so na sempa nipa fo ma memoboro ni sika eyira ya omo na so ya eyi trotro driver o de ba enti ka fidie ni ho a ka be de ye bompa ye we amafo yira na ye hu enti fidie ebu nipa fidie esebru nsanu yenya yehwe nkwaje sem aye de ba fidie so amafo frame say papa ka me kodi boni majai ka me koduro so majai ka me kodi obi boni majai wasem a o ka che say ade bi nipa be ye bia nyame de chawo mpo a esunsunsu aso no be ba nti me hu say me koye ne na ochena enti Cedar our eboa Sompa boa ye bompa ye ka say awrade Yesu ye peja Sompa media any Terawa media a free CEO so the management board edwuma ye fodi nyina any fidie ye adwuma ni nyina ye de tosu ko wo Yesu mojem so me nyame babo ni nyame ja enhwe fidie iso enhwe adwuma ko no so emo ho ban adebone bi anto wo Yesu demo any asofo e ba ha adwuma ye fo wa ha nyina pe wa ne bon fire pray for Sompa media, pray for Terawa media. Wa wo fi o ban fire wa
Everybody here peja Sompa media boso me di dosuko Yesu moja. Amen. Telewa media ye di dosuko Yesu moja. Amen. Emo adwuma ye for CEO so management board adwuma ye for nyina ye omu nyina dosuko Yesu moja. Amen. Infidi ye adwuma de won kra de wo kumase regions ni nyina so ye di dosuko Yesu moja. Amen. Obonefo ni hihye ye bia enani nhira. Amen. Ema Sompa ni Telewa media in the name of Jesus. Amen. Jemeso amen. Amen. Nyame nhira opi. Me pesa wa wo hwem ya wotie me. Unti ne ya ba fidie so. Ochira me pesa ye sebre nyame ya doma. Na ye de bom paye ma bosome. O se bosome obenyam. Amen. O se obi wa yaresa. Bosome nkro na se month of delivery there. Ochira nyame de dom ya ye de beye sa adwuma no. E wo se nyoma papa ti me ba. Na sa bre de bie osofo bie twere sem no ko James chapter 5 from verse 13 to 15. Obi hweme, obi tie me. Onyankopon na asem ye nokore. Na asem eye ane dabi enka ho. Me pagya oye wa fidie so. Die no Onyankopon ka fa oye ho. Osofo kan ma hwefo ne tiefo ntie. Yakobo ngumati no michichemu dumiansa. Momu bi hunu amane ana. Enti wa wo hwe ya wo tie ye no obepagya oye. Ose momu bi hunu amane ana. Mane mompaye. Ose mano mompaye. Obi bu ato ne yemu ana. Obi bu ato ne yemu ana. Mane nto ayeye nyum. Mane nto ayeye nyum. Momu bi yare ana. Momu bi yare ana. Ano mfra safo no mpanimfo. Ye mfra safo no mpanimfo. Na omebo ne so mpaye. Na ye mebo ne so mpaye. Na onsra na enwo Awurade. Na onsra no ngo Awurade. Na gidie mpaye bo. Na gidie mpaye bo. Beje oyare fore nkwa. Amen. Amen. Osese wa ye boni bi mpo a Awurade de be che no. Ye no kan Mark chapter 13 verse 6. Hwe me pagya oye we wa fidie so. Osofo yare ni bi wo ho a. Eye bronsam yade. Nioma ni bi wo ho a. Ose yensra no ho Awurade din mu na Awurade ede osese wa yamfum so bi mpo a Awurade ede be che no na wasame yade. Enti yentie Yesu Kristo fresh yafo no. Omokono according to Mark chapter 6 so. Omokono na omokuta oye. Oso bompaye no de oye se sra yare fo bebre nti wa obi bi yare pagya oye ni ye yare bebrebe dwane nipa bebrebe nya won yare sa wo direction so enti yenka verse 13 na Mark chapter 6 verse 13 na wo fi anya botana ka from verse 1 na yenti verse 13 o se se o na otutu ahomoni bebre o se na otutu ahomoni bebre na wo de enwo sla na de enwo sla ayare fo bebre sa won yade Isaiah 10:27 Jesus enti pagya oye ne tie de Awurade ka odifo Isaiah ngumati du chichemu aduenu osofo enko ne yemre no yaso o se na da no na de so be ye firi na de so fa quotation no to so eye Kevin o se da no na de so be ye firi ne ti so Isaiah 10:27 Isaiah 10:27 fato so na ahwefo nti na ne konua firi ne o se ne konua be firi de ben ne konso na srade no nti konua no be pai o se because of the anointing oil. Hallelujah. Amen. Wa wo hwem ya wo tie me pagya oil na me na wo bom pai ene ye wonu ma bebre edi ni panya Awurade wa soma ma fidie so se memfa kwagye semra ahwefo na memfa hinta sem die ntia nyame ma bebre ewuo nyama tutu won se ye po no Nyankopon wo so be po ye my God na wono wo how ne wa mane enso so amane da won so no men hye ayaresa
me nhyɛ wɔgyeɛ obi hwɛ me obi tie me obi ayɛ bibi atia no obi aka no me nsɛm agu n'adwuma so agu ne hyɛbrɛ so ne mma so na wadeɛ so na awoɔ so enti me mba Awurade obi bia wapagya ɔyɛ ɛwɔ fidie so me bɔ mpa Suma Awurade wasɛm Psalm 107 verse number 20 Awurade metwe wayaresa tumi metwe wayaresa tumi wahode sɛ ɛmmɔwura ɔyɛ bi obi apagya ɛwɔ fidie so nipa bi a wapagya ɔyɛ nyame tumi mmɔwura mu nyame ahode mmɔwura mu wayaresa tumi mmɔwura mu deɛ yɛadome no deɛ yɛaboro ne nnua deɛ obi de ɔsɛ yɛato no so deɛ obi ayɛ bibi atia no Awurade sɛ wɔsra no ɛpaapa nkonnua wɔso obi yare a yɛnsra no ho Awurade din mu ɛna obi ato ne ba bi pono mu ne dihye bi pono mu ɛna ɔhaw ne amanneɛ mu oyusu ɔyɛ yi a ne ho ntɔ no wɔ Yesu din mu mɛfrɛ nyame tumi nyame ahoɔden nyame wɔsra sɛ mɔwura ɔyɛ wu deɛ nyame madi bɛyɛ biara Awurade ma otumi ne adanse ni akyire yɛnka amen 3 times Amen. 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 Hallelujah. Amen. Sabre owo unsuo no documents bi ameba so mpae. Erade oma odinsuo se TV so no de won documents. Eto so me bom mpae se insuo no na ne Yesu moja. Ena ne ayare sensuo. Ena ne miracle water. Obi bi ode documents bi egu so. Nyame favor. Nyame grace ade bi obi afa e de ato fidie so ye ne gidie Awurade otumi mbonwura mu na oyiso a adanse mra na omanteme nsom Nyankopɔn botanti omade ode omaba asase we so emberem wo Yesu dem amen Amen. Yemra na so ye de mra na ye adwuma hwe o screen anim bo se na mes mako 3 ene yemra ne nti yentime mmie lines no ntomo kyerɛ me ya adoma na yɛbɛbie studio lines na tum line me ensa ne nyinaa de dika ne de toso mmie no ɛsan ɛyɛ WhatsApp obetime de voice mail aba wo frɛ so ayɛ nipa frɛ no dɔso enti no ofra okoso afrɛ no obenyaye no medika 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no matters me 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me trato 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Koswa na hwa Sompa TV na tie Sompa radio ye free ha no asofo foforo de yechi oni omonsom na obeyenhira 9 10 to 11 ofremia me no be bompae ebi aboso me ahya se ya o pese me no bompae fa bibi ho me mfa won hye Yesu mojem me mfa wadwuma oma ofre numbers 3 ya me no be bompae bye bye.